wa wo shiro bi ntumi ndome odumi so bi ntumi hye bra so so kyerɛkyerɛ ma me yedi pa ojam ye meka de ni pape open enyo ye pe yo wo we na me se wa brase mu ewe ya genkwa Yesu Kristo de mu ntin amen utie mi atie ne tie ni pa menim se 31st watch night kwa sorry wo de normal bebre akoto nyankopon anim ade e betimi ama na bem enye sika enya kwankyerɛ kankan na mo ye na so ndem wo no akwankyerɛ bie no eso sense jaibone tie ni ye wo kenka 1 Peter chapter 3 verse 13 Bible says mo botene ne bra hwan na betimi aha mo upe bibie frɛ wade ho a wo aim wo vision enoma wo kyerɛkyerɛ yi nyina no se ebebe mu ede ama wa gye se wo botene ne bra ade edi gye bibi frɛ wade ho eye tene ne bra righteousness tienete nie pa okay in Hebrews chapter 12 the verse 14 now Bible say without holiness nobody can see God. Without a holy life you cannot get the favor of God. Without the holy life you cannot get the breakthrough. It means so 2018 yeah 2019 yeah wuramu emphasize on kwasasem na we in 2018 wuramu enye wadwo so obebo obra said wo pa bia na wakoyi sika mo osofo minim sa 31st watch night asofo for na gimusika papa jina 1000 Ghana cedi so he twere de wo pesa nyame yema na 4000 Ghana cedi ka ho jina so me bobom pa ye osofo kromfo na mo de brebre enche ye be start abowuru asondem wo de wunya video we a share fama osofo no ma me ade edi gi bibi fra wrade wo eye tene ne bra tie nie pa ABC Bible mu okay nka Acts chapter 8 the verse 18 to the verse 24 na ne ye fra branche bi Simon no edinsini obaje nyankopon de ehun se Peter mo ye nsankyene no ehwa no kopɛ sika ena okɔ Peter mo mesrɛ mo so mo ma me hunkonkro ni bi se bia me so metima ye nsankyene na adwen ye ne se obetimi di sika abra ono no onye nyankopon apɛde no obetimi di sika nya bibie fra wade ho yesu bibi mfiri saade we mu Peter ka kyɛn se woni usika nyina nyira boga wo hwɛ video yi a sofofo daada fa sika we bra mebɛyɛ sa kwankyerɛ we ama na kwan bia ama ayɛntoro. God does not need your money. Erade odi sika yedai. Kenka Haggai chapter 2 verse 8. Erade na wo de also money sika no aboa no. Wo se sika ne dwetɛ ɛyɛ ne dia. Na sika ne dwetɛ ne dia dia ɛna odi sika yedai. Isaiah chapter 66 1 to 6. Wɔso ɔsoro yɛ midwa asase me na asentia so. Me sa nyankopon ɛdan bɛ na betimi asematrem. Abɔde nyina ne nsa no adwuma. Me nua sika ni a wo video yi. Tie ne ye pa. Emo osofu bi na adaw. Usika wintimi fa usika nto nyankopon nyame wanyi obusuani o no abo obra se de opa bia no akopɛ no homoa tienete nie wo de tena bɔne mu na e wa adwen se nyame be hyira me osofu aka nhyira asɛm Isaiah chapter 3 the verse 10 to 11 wo se ka kire ɔtene ni se ensi ni ye it is a declaration fo na mo de mo ti aso ndam na declare wo yare on ade na munsu nyansa obi ɔte bɔne mu wɔtwempra ne mpra verse 8 osofu se you receive good marriage okofa marriage no wɔ hen Mode mon koso ani na Adam Isaiah chapter 3 10 to 11 se ka kire otini ni se ensi ni ye na obedi ni no paso ba verse 11 se ka kire odiboye ni se onue na ne no yo beda no musu aba no so wo de 2018 no 2019 ya ewura mu koso ani di bone na wo bo de beto Proverbs chapter 10 verse 24 was odiboye ni ade a wusuro no ebeba wo so otini ni ade a wakoma pɛ no won sabeka why you are say the otna uti adwama mu uti krono mu we say 2018 mahura tra here it's not about the crossover no obi a crossover it's about what a waste when you crossover anyway ade bi omudi pesikadie and na crossover wa ma 2019 uhu ni ye na mo ye watch night no obi nso wa 31st year friends or say night club or Bo Street Jam ono so crossover minia sachira wadwen opanyame anu monyama ya nyame apedie ne besu ye thank you we are share no obi nso share niema gospel no enter